Kumi wɔsono abutu yɛne da atumdwa ti dɔm ɛwɔ sum nyame ɛwɔ kyirimenken nana apɛ gya Apem ɛsɛwuo. Anummerɛ yi fa w'adwenkyerɛ brɛ 053 book nso yɛwɔ mu. Afinkanfoɔ anummerɛ yi. Adwen. Hyema ba gyarama ne maha mako mmienu na ɔmo dialogue ɔkyena nyame boa de wɔn bɛwie bɛtoa so hɔ ara ɛneɛ baabi a kyesɛ bi ama akyire soɔ sakyeraeɛ bi ne bɔ bɛɛma a sɛbi ne ho nso na ɔman yi bɛ economic dialogue yi ahyehyɛ se de fa ha yɛ conference center na ɛkan no ɛnyɛ agorɔ bi na no yi owu sɛ Ghana na me me yɛ duro no te ɔman bi sɛ obiara pɛ sɛ otu ma bi gu nkrataa so nkyerɛkyerɛ yi ayo sɛbi ɔma kɔ sukuu afei Ghanafoɔ no ara bi a civil society mo na wɔapɛ ɛkwantempɔn a ɛɛ ne nyinaa no ɛno nti. Symbolic exercise or the restore confidence about the challenge in the tragic building built on sustainable growth. It is. Na wobɔ sɛ sɛ 2024 ma enya mfasoɔ ɛna ebi aka a wɔn anya mfasoɔ nti ɔkɔ akɔ no ɛno bi na wɔn si na wei no, it is the senseless decision. Ɔmanpanyin Mahama ɛkɔyɛ deɛ ɛfɛ no sini a an opportunity. Ɛni ho dɔla no ɛwɔ he tutu ayi maaho sɛ pɔpu de ama sɛbi sɛbi ya ɛne ho village project no soɔ ɛna ɔsan so yɛ. Ɛyɛ aba ne ana ɔmo airport obi sɛ national kasa na NDC foɔ kasa ebi ma bɔn. Ɛne nti wate no sɛ na ɔde wano atuma bɛyie sika wɔ so wɔn abɛɛfo wapaseɛ nkɔfoɔ ɛyi kura ma ɛti yɛn nyinaa fi nyinaa wie mmɔ ɛna so betwa mfonyin foforɔ de akyɛ wonya bɛ boa aban tí wɔn adi si so a saa krete ɛyɛ bɛfa so ɔbɛka no kofi ayi no o ayi ebiem ebi kura asɛm kura wonim a ɛyɛ ntiɛ nea wuni woka sɛ ne bu fu yɛ aborɔ ne bɛ ɛyɛ 60. Bom bom ntoa ɛriti ɛdɔ yɛn edua ya na press con ɔno na gyina twerɛfoɔ no wɔ berɛ a no dum so ho ayɛ no fokyerɛ asɛm ne DC foɔ hɔ no tere ɛka no deɛ wode bebree oyi dum so firi hɔ ansa yiyi nneɛma bi fi dum so bio na ɛyɛ ntorɔ sɛ yɛapa. According to the Ghana Energy Sector Recovery Program, the energy sector was badly managed by President Mahama to the extent that the debts could reach $12 billion in 5 years if nothing in the energy sector. But President Akufo-Addo kept the lights on. Dollars. In the process, state also that the bulk of the contracts signed be in tariffs. President Mahama should have. Busuani riddle riddle yɛ nkɔmɔ no minority for na nipa mmarahyɛ badwani DC fo bɛtɛ ɔmpɔ kɔkye compound bi a hɔ nom akɔ wowɔ afei na ɔmo nyina da ɔpa sese yɛn bɔ wei bɔ ngara ha nom a wɔɔke yɛyi wɔn nyinaa firi badwa mu no ɔno awie yɛ twe plane sɛ nkokɔ na ɔmo nyɛ bibi papa a ɛde adwuma. Ghanaians who were yet to get jobs, people for each deploying NDC youth. Termination of the jobs one is a sign Ghana one and the rest cannot show up here. Karaga. Ɛna ɛyɛ state of the press nnɛ. Dane nkɔmmɔdie ɔsɛ ɔbaa three sɛ 3 years ni. Yɛ ɔnwanwa no. Bɛtwa mfie na. Ɛgya abusuafoɔ ma yɛntoa so yɛ nnɛ yɛnkɔ yɛn anim. Ɛdɔ ɛyɛ ɛkwan bɔ fira no sɛ ahodoɔ ɔde ama yɛ bi te sɛ nsuo wama yɛ nnua bubu yɛ dan sɛ nsase ne atuturu tu aseɛ nti sɛ mmɔfra wodi ka bɔ kane na panyin so ntena fie ma asɛnnua ase mfɔ ne sɛ yɛso nti no wɔpanyin kyerɛ mu sɛ wɔtu ne kɔ baabi ne abusa sɛ ɛ wɔkye ni adeɛ na kyerɛ sɛ ɔda ne du sɛ ɛbɛ sɛ ɛdane dane adeɛ wɔ ɔsɛ yɛfrɛ mu sɛ bɛ sɛ. 10,000 Ghana cedi. Obi biara a ɔwɔ Ɔkyeman nsuo ho awɔte no so no, ɔde nhyehyɛeɛ aba sɛ bu Ɔkyeman ne Ghana man. Dɛn nti na mereka saa? Anaasɛ baabi no, ka two acres, 3 acres ana ɛɛ Temanmufoɔ nyɛ bi. Na ahwɛ n'akyi funtum dadeɛ na ɔde nkyirimma nso nye so sɛ ayɛ na teɛ deɛ a wɔn ma sɛ. Mɛsrɛ aban no, ebuo ne nidie kwan tumi so atumi agyina so, na sɛ obi wontumi ntena wo kurom akwadum te sɛ memmɛyɛ adwuma a na mobile money no koraa no, nananom, yɛba mu pɛ sɛ aban nso de ne wura de ahyɛ ne back na yɛdua. Barima. Afotuo bi aba. Wowɔ akwadaa ɛna twa ne akyerɛkyerɛfo abotire ahodoɔ yi so ba bɛ ɔma kwan a waba fi nti yɛ ano ɔse ne wura etwa ne ho twa etwa ne ho twa. Wo na ayɛ wo na apɛ ayi. Ɔmu twa. Mpakyɛ yi o. Woka official. Ɛne sɛ ɔde akora 8 0544 9 frɛ wɔ mu na ne wɔn nka. Na mepakyɛ o, yɛse nkuro dɔɔso a sɛ yɛn ebia Ghana no watena tumi mmoa yɛn na wakɔ akɔyɛ adwuma sɛ kinkim no wagyan wakɔ na adwumayɛfo a woyɛ kapenta ni ɛdan ne asi awiase bɛ steel bender kama kama de ma yɛ nea na o sesa yɛn pepa mmeaeɛ ahodoɔ worker bu ɔdom agya yɛbɛsiesie afei wetua wo adeɛ paa mbɔ fam a wokita ho na sɛ yɛ adwuma sɛ an mɛ otumi ɛyɛ ɛne akwantuo no hyia mmienu krakye deɛ nkɔ dɛfɛdɛfɛ aborɔfo na wɔsi wakatua kɔsi buroni adwuma deɛ wɔkankɔ hospital ɛtwetwe wɔ baabi a ɛyɛ ɔyɛ biara nti free medical hwɛ hunu sɛ wɔn mo kɔtena obi antetew sɛdeɛ bɛ yɛ dɛɛdɛɛ yɛ ase agya na ɔma wotumi tua bi eti wɔfrɛ 95 05 9. Yɛnkɔ yɛn anim ɛwɔ adwene mu yadeɛ nti no awofoɔ sɛ tui bi abɛtua ne nkurupɛnsoɔ bi a ɔyɛ ayɛ panin sim nkɔ ɛno nti awo nti wɔn ani adwene mu yadeɛ ɛba fam 1/10 wɔ hɔnom nso obiara da no atekyema nsanom suban bɔne wii bi wii ne saa ne wɔn mmɛm. Wɔn nyi a they are more likely sɛ nyi no sɛ yɛnom wii wɔ fie akwadaa sɛbi ɛto wɔn ɔte ne ho efiri bi a so wonim deɛ ɛkɔ so a ɛwɔ sɛ woyɛ ne yie a akwadaa no yi ɛsan ɛna sɛ asan. Wahyɛ da asu Sef Kofi Edu na ne kora a yɛtumi kora yɛ di a yɛde nkwadaa no bɛgu bɛto nnwom. Nkyerɛkyerɛ mu nti sɛ sɛ awofoɔ bi ho most of the time no yɛ wopɛ sɛ wopa ataadeɛ some level of class there ɛne sɛ almost every. Ɛne a wotie yɛ yi yɛbɛn Dr Joseph Kofi Eidu. Adehyema ma baabi yɛaduru yi ɛyɛ yɛn yɛde ma wei Mahama ɛwɔ ɔbo ase sifoɔ daadaa adwe. Adanko daadaa adwe. Ah, ɔsɛ Aprana Junior Kentampɔ ei isi a ɔne me ɔne me nkyɛn owura Gyama afei hyɛ ɔman no na kasa keke Kasoa JM NPP National Women's Ghanafoɔ anto aba kyɛm na mo antie o ɛne sɛ dum sɔnko yɛ aba bɛ na ɔsɛ NPP foɔ kora yo ɔno nso deɛ no na da hɔ. Kaseɛbɔ ne nyinaa bɛtoa so de ama wo yɛn ntentan kɛseɛ no so din no menkae.